Adishima mama me mo akwa basronko e famra Adumasa television so any dey kwan so send any first time I do feed no ato ha mama me stro say na wa subscribe na fe wa like wa genchire no ehia me papa isan se woni ho a me so me ni ho wo de no e be kam ho na fe bibia aye kama pa dan da me ka kire se wo sade pa wonders magye magua na me ne mabedwafo yete wo se a na kire se eye odo padwumadi e na me de e ba besumo na se me ka so odo pa bibia wo bia na wa gye so se ye di ewo akomam sanse di wo akomam nti wa se ebo obi ote aware ase do ono se afi na me ko se ma show baby school ma show baby school ni nyina mu ne wi ase in fact wo bu me kwase apa wo se me yemukui on fa me nye hwe ye ka me ma me nka ho sanso na ye ka ema me nka ho esanse so hwe manim a o de midi na chikofia in fact na busuafo besere no sanso ne na afofo so ebesere no enu nti amade mafem wo abrabom de mafem wo mpenatwem de mafem e wo school sem nti no enya de se me aware de aware no me kobi safo no munti ene ye wa ha ye bo mu nyina na awrade ye wadom na se wunya aware foforo se wo ko be hu ana mo ba ko mienu miensa obekwa na fe etumi edimu ede amaw aware nti obi asan ne ho aware nti obi de afiase aware nti obi se de ma ye pa me de ne nam ho se manya aware aka bi aban now me wo me manhye bi dem sanya aware aka ban now metimi ahwe me ma aware nti matete asei safo no ye bo mu nyina na fe mistake awdin kan ye no nti ha wo no ye hwehwe na bibia aye kama ede amaw ene dey me ne oba pagina ene ba bedi nkomo saso ena atifsem ye nkomo na ye ba bedi ne etieti obi wo ho no ma watiska aware oba wo de na kofie omkodru fie no oba no in fact omo ye worship na omo kodu fie be ma de oba ato che se bibia kwa oba ewuro no na be ma ewuro no oba ma ne kote te se nkruma aba aso oba no beja aware na ko ana obetena ho because ye Kristo aware na okoye oba pa me mo akwa aba me just so bibia ye bokode yakopon de oba de ase why you sweet wow me that's wow ati se oba pa me mo akwa aba me just so bibia ye bokode me ho de se boni aba no na boni akwan so de betumi nyama me aka sa me ho ani ma e otumi meeting mo fa say no kan so bia so e kama because the body sa about the one we are na kubu say wo no na e be fa okay yes bibia mu ladies first and say ni oba pa ma me start wo so why you oba everybody you wadom wa ware onu ku mu du dem se worship na na say aje Christopher yes say dey such a nwintem waye ba mu na ma such a wen mu se worship na na modi so mu du ho na mo ware ye ne so ache say honeymoon na se no be ma na gro ho se ne kwati senkruma aba aso obeto aware ne so ana hwe ne kwati a wo de bejaye no there be minjai no ne mpempebre no e ma no mo ware na asese mo kodru dem mo hu se omo kunu be ma esua ne nti omo beja no ye wo mo asese mo afa me ma hodo bebre se wo ya baya na wo siso wo fa kwadwo wo hu kwadwo de ebi e kwadwo de ne kwabena de enyepe ene akwasi de enyepe nti wo ware a na se wo kunu de no de be compare wo mo wo fa omo ni nya wo hwe na wo mo no omo date ni nyina de no emu odu omo tedua ne mu odu a na wo kunu de ni so a ema woni nji aware nim if se me ken kwadwo to me pama ma ne ko ho pawo e ko wi diem ama wo kase kai ebi e wo kunu so de wo hwe ya e so ape adwe be ba otima se me kunu die me ne die tisi nkroma die se ne kwadwo ye me ye wontimi nya me saw se ne akwasi ye me ye wontimi nya me saw nti sa adwen no eye wo mu a omo si su no na se omo nya nwuru aware mu no omo fa mema bebre mu no omo na empempin no omo ko hu se be ma mo ne be bo brada achi akwasi ewie ye ya aware no ne tedua sa obeja no ti ye empempin wo mu asese omo fa mema hodo bebre no making so be a virgin no fa be ma da na se be ma bia be ware no na be ma no ne ni dru dem na ne tedua ne kwoti ana ne be ma no esua because say won fa be ma bebre na won hu se ebia kwasi de ese nete kwabena de ese nete no de obe ebeba ne tima se me ma bia sa na ne tedua tie because won fa me ma hodo bebre de nti won fa compare obia na mom because won fa be ma bia da de ebeba ne tim se emema nyina sa na mo kwoti ne ye de eti nti obetena ho ba obi a wofa A wofa B wofa C no ukohu se ne kunu de no eye ketekete a obeka se we de minya de endi wo me kunu ho ema na ni nya de enji aware nim
nti mpempi na ma ne bi wo ho a obabi wo ho a waware nanso ofa ne kunachi woni be ma ne ex boyfriend oda so ne hyehyɛ ho because senior the ex boyfriend no eye no ni kunu no onye ne sa because ni kunu ne be ma isua because wafa de make an ex boyfriend dey eso papa oh nyese okay nti sa na be ma na ni akọ ne ex boyfriend no echi mo ema bebre waware mu ese nu omo ho so mo ware omo kunu enam omo be menti so baby waware mu no ka so oja ya ware na mpempi no eya na ye ni kunu ahode wontimi mpoma no wompem no ye de e ka ho bi nti obi a oye virgin de wono no senieti onfa be ma bia de senieti bia no be de obefa ne sa nti mpempi na eya na eputia wo mo a sese omo afa bebre no omo hu sizes in the way titi ye wo tintin tietia de why de nti Yeah, sa you ko will ne see watching. What time is it? So you will see my descriptions, you know. enye so bi tai hie bi but mpempi no wo mo asa de ne to wo mo no eye wo mo ewra omo de omo hye sa abra ne mu because one for ho anse enwra sa enema ni ma senior tibia wo beji ne sa Oni baby. Asama ka meka no me nua be ma ne kan. By send the what church e okote keto atete eso wa ho woni no. No more room. Wa kasa kote size be no ni jo. oh me in fact dear me in fact me ma bebre Until the end, we do. oh me de mpempi no me like me Yeah, yeah, like. oh ono na me ne ti ba esi a me ne ni ho biye Enti do break you no nkwa na wafa. ono nkwa na me ne That's what ono we do. nkwa na me ne tinti sesi but emma ya na experience bi e ya omo kika no na ja metie because ti atisem na ade tu enu amofo. oh nya atisem per se but eye mpempi no wo mo wura wawre mo mo sa efiri mo no eye ejina efa ne jina sa na ema no so mi kan be ma wo ska o ma oba ne ska bia wo pe bia wo tatale ma ne bia na so ba bi wo ho because say ne kunu ne enye ne ho adwuma ye ema na ne nya de engine ho adwuma be ma ne pamade na opamataade ahya. oh de bi wontimi mpuma ne wontimi mpem no wontimi ndi no eno ana ye ema bebre na omo gwa wawre ma omo ye de omo nu omo ba oba bi wo so no mfa ho send ye tie bia no be de obetena ho because onim se no anu akofa anu akofa nti wo mo asese o matese mu na ne die se o mafa bebre na de eya na de ma omo se o metena ho eya na de ma omo pa me na se me na be ma Papa. Papa ka me no se be ma no break no oni ni ja onya Anya no kore. Enti na ni Anya no kore. Oba we di abro so hu. Adro. Oh, David. Now would the bear man oba ne kodru dem. O bro ho no. O hwese de oba woro no hips are hips and into an into no fu egu so. E chese ni for na paya boy call die ya. We ha. Na chese paya boy come. Na won so kwat tete nkunwa. Na hwese de oba ne da ho na. O be minister akwa abonsa akodi ne ho aba na o de kwat na be wo ni sa. Onya me honko. Me nya ba brego fan club de ho asetena ya. Okay. Safon. Ono a ukọ ha ma odi nyawo. Okay. Wo ma wo nko. Wo bo adada. Wo bo abrewa. Adin ye pim wiye. E na wo ye still young no e ba wo mu. Na brego fan club de. Wonu so si usu wo be presa, wo presa de so jeda. Wonu sisa so acha 3 minutes we na koda na wo hu No hu no. So aye adwuma. So atiasi. Enti se wo ye be ma net sa obu ono mo a na ebu o ma wo kan enso awo. But now adwuma be ye no. Kese bi sukura ntumi nye. Enti ande ya na wo mu difference. Ebi so a adwuma be ye no. Ebi so kwa. Enso ntumi nye se adwuma no. Sa na ka ko hye ne yem sa adwe ba no. Enti eba sa no a e wa se wo be ma no. Wo courtship nim na wonya nkwa ware na se no. Wo ye ohu aduru. Enti na motena a ese mu di kan steady mo ho. Ansa na mba ya maye. Mini obi ono mo a wo se ye twemp na ansa ya ware nti. Ye mpese ebi hia ansa na ya ware. Mistake no ho na ya na free ba. There be what's some call them honum. Now when the style is out in them, the style in style our pana. Who will come up with we no need produce you like come and Bobby. We need to know on your fra our really DNT. Into what's a one most steady mohona council in Kumono. Monko them
na mo hwesa de empa so agoro na yede esitie ebeboa wo ba na ubehu emmoa wo ba na ubehu kwatia de eno anya wade na de bebiem ene sika emai omo ye nnwuma yi bi afie akase ayesi mai si bi eno ane kwatia ya omo ba beda ho wo ba na ayesi nkruma ata no wo be ye de wo ho atadwe abla so de nkosi nko enti mo ma ye hwɛ tedua no se de sitie no ene se de besi ewura kosi no obebo no mo a so otie nie ohu ni mu odu omo so yopom pa ma akese no ha enti wono o ma no mema na ti sei no pa ma akese no no ba no ti sei no ne sira ba kokwa akata ne twene so enti se wa hwe yi a ukotia no kwa no ewura ne sire mu a na hye ne sire mu nim so odi twa so odi sire mu enti wo sa wo no hwe ne yie e ma kakraka no omo de na kakraka na so ye tia odi esha na kofa se tienya oluftu boma obedi sire abra something ne ta ho enti wo sa wo hwe a wo hwe ho yie enye ete no enti wo sa kan yie etwe no esi ni peli so esi de kopia hem aha enti sa na pesa me kire e wo sa wuhu ana wo ye oba so na se wo do be ma no na wo hu se ya ene muzu heba clinic le penis doctor pam no so di so no di form ko hwe no na oba odo nukunu no wona yes ade wi oba be bo ma won pedu no ebia wo fere he fafura aduane ma ni wo hu edi yetin what ya see obi hu ansa ne emeta na wi ase mi na me ye wo saa do beti ase so be du ochi na wona nakọ na akwakoye mini madam fo ba akọ problem akọ saa na okọ mu na be oba na de tu mani na me se da bi tu ho na mo na o se madam fo no na so odin hospital kra no on pene ko could you believe say eduru no mkọkọje ye no madam fo da she wo dup ma tum wa anu meduru no so ati ase enti a chain of frame say on to any thing bi ho ko se eduru no e hye ho no ma wa anu meduru no na me fi madam fo na me ka kire no and was say get need meet na ho a wonko wa na me so me friend na me say woni no so an so le mfi ba ma we so nchen ya if no confirm mo ma na ebiem na dwe nyina na say otumi na wo enti no eye adwuma enya na wo na be ye no ebu ma betumi na wo kama beto ba no de honum sese bi na ntwi fu fire no atin to so chese wonim se me be gro ba no di wura enti so ni timi fu mu ba enti so abayin to so ni aka be se fan fo no de afa no de ko no we ya sa mo ba ne bre mo ba ne bre wadanfo bi o wanchin no betumi afa no akwa enti no mesre mema no esha na wo no bi twempena bo ma di ohu aduru wo nim pena ni bi so a bo ma de se ne me ko yie ansa na wakọ ho esa se wo kọ no wo ko represent me ma nyina ntu ko gina gala nanim na ko di ntwa ye nme gu ase ya bo adabeju ti de meka okay me nya be ma me da se oba pa na o ka sim bi se wo de be ma no do break of virgin na no ene de en kafa sa anto so me ne nya sa adwene ene so ne sei ye wi am bi sa adenti na na me nya adwe oba wo di bebebe bi na ma na adwo mo ma so no ma so ya yesem wo ba eno die enti se ne wo fi na awurade aye wadom na wakọ aware be ma na shoka wodo wakọ fi wodo kodru fie no ne kwoti ne mu omre aso wo betena wana so obekọ because do break of virgin de ne mu nyamre wo so break wo nhia bi e mu omre no like wo betena ho ana obekọ oh menko because se kwoti ne emu omre sana ejina wo oba na so de wi a obeye be ma enya hwe ana be ma na so enyira so emu omre on se ebu ha emu omre na de wi a obe romance be ma no de wi a obe so ni mu no so ni mu na ho be ebe ma ne ho ayede ebe me mu ayede ayede be ma bi wo ho no ma ne kwoti jina so obedu bataye pacha oh debi enye de na wo mo wa enka me de be wram ebe ye enre kwa na me de wonya hia bi enye se me hia bi but sama ko ware pa na me jai me kunufo akọ enam edie menye sa de on Christian point of view oh debi me on Christian point of view kwala anyi nti enye sa oh nye japade per se na kwatie ya ko yenye adwuma oti ho ye de zabai eye adwuma be mu na emre eye pacha oh eye pacha na me ka say pacha
me metna ho because say odo pe ma no pa na odo ni fi wa ku me ma emfa woni se ne nipa no wote emfa won se ne be me mo omre emfa won se ne be me mo odin wo betna ho ti na me ka se pimpin wo mo asa we nyina challenges we no omo ntimi face no eye wo mo a o matese mu bebre no omo ma fifa me ma bebre mi kan wonfa be me bia da na so wafa be ma me enu pe no akohia de mo omra se ne tie bia oba da o fa bi da krampo a se won fa bi da kra na obetna ho wonfa be ma da wontumi and the science am here say from 1st January to 31st December have sex 112 be ma ntimi oko hospital ka to se kwani kwedi kotie obe ba abrewa obe twontwon sister obetna ho me de metna ho ana se bia kwa bi wo ho a mefa so aboa me eno na wasa waka na kika ko so be be but say bia mo mrentimi ja ne ho ana se me twa fanchen de sa de ne de menye ifisi awawe mu no once a obeye wadwen so ne be ma de betna de e ya febo eni kwan se wo jai no se nam ne be menti because obu ho kwa na wo se wo mpe na wo ja ho no obi gina nchen asese nani oba be hu se nya obekọ woni ntia enye kwa woni na me ka se sawawe no empempin so ware be ma na de odo ene ko ya empempin aware ni ejina ba obi a na adwen ni se bi esika no amfa good intention e be kwa ware mu no ene na empempin na ware ni egu obu ho timi ware 1 year pepepe na egu obi nso etimi aware woni nipa na omo ware ye na make omo ya ba ya ni aketesi ana se omo ye mpanyifo a omo timi aware a besi sa abre aware na nye de enguye tini nyina no ejina oso ana aware mu no pimpin sa aware be gina ana se aware mu no se mu be ye de pa ejina wo oba ne so se fie be ye nika na fie be ye da ejina wo oba ne so de oba ye de obeye ama efie ayede ntimi die se mre o se de yo kwan bia mefa se bia meboa mekunu no na bia mo ayede meboa ba se mi jai ma wawe ho akọ na medie me de menye saade ne da aware bia wa expectation ni aba wo se unjan ko ba obehwa ma na ye because of your fie na wakọ de be ma na ko hospital ya je bibia kama ejina so wakọ adwuma se wo hai wo obutu yonko ba so dwino kana wo abone de na wo emom de ebe ya pan se like udi owure be se ukunu mu na bi ebe wiase no ya da yo fa wachi but impempin na wo se oyoba ka wujitum se mema no eye dan ya omuntimi ntina ho kwa obaba omuntimi ntina ho kwa ho but besi wo boa but de e wo se ya ka wi pense be ma se bi mpu be fa yere che ni kwa se o ma yere ni ye de because you see any ehu a enya time but say so your bounce no do any die chire so monitor okunu so be fa wachi ana bibisa wana wo talk mayale ma ho wana wo talk mayale ma ho okunu fo da ho a memfa oba warefo menye feche so ko hwehwe okunu fo mu no ahwese o no oba bi chaati ana so ofa wachi e ehia ni se gidi kakra wo ma okunu wo be so mu yie enam wa wawe a wo pese ejina nti na meka se ma na omo wawe ejina no enye se omo kunu amfa omo chida o nemom enam suban bi omo da na di nti na ni kunu fa na chinya wawe na ejina emema enye sabat emema no se bi omo ya ade na enye na wo ye omo ka ya omo ye ne mo se okunu afọ wachi wako hunu na wone na ekun se ana na afa machi ade menye oba ma ho a obekọ so aye because onim se oye kwa na ntekwa keke na ne be ba oye na ohupe na uye din umfi no na aduane e wo so de ma no de ma no ba wonti wani mu ma na onu ate wa na timbe bu ne fo se we yele di ade amede ye ne de enyo wa hwe oba e di oye mi because onu abesesa nti wo se ma wari fo ne se mokunu fo mo chia na so mo den suba bo ne bi e de menye be ma ne kai because oye ni sa na odbe she ne tim so oye pe ndukwa na ne be konto obekọ so aye de aye but so wo obi bia pepepe ne mom wonti wani mu ma ne te se kane na ono nkasa adwen be de ebebu ni fo ama na ye de asesa ende metiasi wa ya de ye twempra mo ma yan chin da mase na o ka bibi asa na me boru na me person che say our room no your expectations wo
obia wadwen a ode ko relationship ni na obia wadwen a ode ko na adwen ba ko obia de ko wo ye dey untumi nyi film edi obia ko wadwen se di ka ho de wonye bi da kura nim se adwen ye se de pa to wo ko no okoka hwe ye to su mienu emu enema pa bi ti se sika japade ne ade sana wo aba awo so ka ho bi pa na edie no ene awo ne ko wati ase se wontumi 17 year na wono wo ba obabu no no ho si ne ho so no nim se oba be hia de na wate se den na oba ya petre sangra boda ya no wo ya sa no a wa ha no de oti na bontin se sa ya de sitie no oba ya na de ne ntesa enti ma de na mo se ti se me ko ye no entesa obu o ma o na da fo ba kwa discuss so ene ye no bi hu ne yete wati ase oba kwa bontin eti mentena ho uyo oba mentena ho uyo oba na ho bema na oso du kofi akọkire busua di kan ne nkodem bible ntia na ono kodem na wo ye wie na eti bema na ni sha na wejai enko bebia na wo ye de enko bebia senso du ti bewura ma me no ya di kan ko e masofu bia na ada ho se ene ho ko omo ka hwe ni nyina afi asofo ne councils fo no mudi nkofo mama no wo mo na kofo we nyina de ba me se ko ka hwe e ko square wo kwa ka choma no papa so fo date ni ma wo anko wo square wo ba wo so ya ni pneumonia itu omo ntwa na sa ho ya de wie pneumonia ya de so define e ko de bia so da fame se so dum so aba itu utima unya pneumonia ni nya nko no awale wo de sa oba bere wo no fa we wo ba kwa ka chire ni se pain tu no ntina ono akwa wa ko pen ho aduro no waye me nua ba no na wote breko fankra mo ho na meti a me ba betwe fifi no do wa befi wuti nko tina we ho me nko duso duso na wo ma wo ya sa oba dada antem oba ne kunu pem ni ye no asem ba fi no oba uhu no no gira so se ti ni wati ase duku ni mama so se shemshem se me nua di bebre ba mama so ete yire ma won be so be kan no kore no di sa na tie nti ba de wo hye be me di uye wo hye so be ma no so wo ska no wa japade na wo yenmunyamfo so to fanche ne ko di de ye no atia fanche no ko di de ye because no to no tie futu to onim sese because tie ne nya adwuma woni mpa obeso obete to obeso obehaw eti se tumi wo nko ade na wontumi fili a ade ne wo nkola ne mfa ma no ne kwa nche go po obi wo mpem wo e be ya me de se futu ni de me kwate na nya me ye ne yi no wa ko fra twanchen men kan fo ma be oba wari fo dia so yes ade adishima masafri and adu afidie no ato a mekoso aka we say hanom eye Adumasa television subscribe mama wate because he hear me papa sanso na ensem na eneye kan wadwenche no eni ba ko fotu fa hye so ema me e wo comment section wo me ba na mabeyi wa no na bibia aye kama oba pa gina wa kire na adwen papa sanso na atesem so atwe na adwen na me di mu bo awram die emu odin de mu odde de ehwam ni mu wate asense de meka se esua de bebre but obi ofi wo hwe e bia no no so oyemu ya ka bebre e ka no wonti ase but onani gisho no enti no mepese yeti ha se ni de yedi mbebura bibi kakra bi mu na afei wa wuti fi hu se ampa Adumasa TV yesi ayo ye woni mapi e de mamonti mu state na afei mu muso a enhwe anti gina e dey style be pa no ni gina me ni style bi you new style we new style we new style na do the first one start be na man ihe na what to the bia wonso take over there's a once we there what's not me there me fa me ma bebe but nipa na me na etno on the church me sa ne marry na bo won so a like wo ba no wa wutimi de wutri mu create style as so wa sha e bo because sene ye ka aware die ya de ho hia wa aware mu pam make sense o ya pa ya anaso ye obi a wa aware na wuntimi e ma wukunu ani nchi e wo mpema ababia no betwa fanchen because ko nya abaya bi na abaya ne timi vosu ne yie meken wo ma me penye wo mu kwa wuntimi ntina wukunu so da enye adwuma ya abaya bi betimi atena na so atwi nti e ma no so ya na omo atake over ewo edie mu nti waka styles ni bebre by drug we ni je ho wasa kakao girl waka Ghana fry wa ma me nsa wo de ti me pa cho style be no ni je abelaba eh abelaba eh se de ade abelaba no otinasi
na igyina so sɛ pimi abante pa star baako pa na ɔbaa no face you see na ɔde abɛhyim si abila aba ɛno no ɔhyew anim sei na no tuam na wɔpem kɔ up and down merry go round na wo so bushia no ɛnoa ɛne ade hyema ma saa style no yɛbɛyɛ wɔ hanom papaapa na afei wo a wote fie a wohwɛ me na wonim abela aba no nso wokɔ fie a woahwɛ bi na afei wo nso no because me free anom sɛ a mekɔyɛ abela aba because mente bi dira ɛnti no antigena yɛsɛ biribi de abela aba o mompɛyɛ na afei yɛahwɛ wɔ hanom abela aba Mike no producer wɔhwɛ Mike no ma ka abela aba no wobɛtumi abɛtɔ Mike na abela aba no ɔno nso ka dogi ɔno nso ka dogi na ɛstate abela aba no hwɛ wɔn nipa producer tie fa dogi ni kan dogi na sɛ ɔsɛ dogi ni ko wetumi tɛn ne saa betena so ɛno nso yɛ kama na afɔ uso so no fu ni kama pa sɛn ɛna aka kyerɛ no ebi ɔhwɛ obi a ne kunu cheat the medical can say aware okɔ aware mu a family friends ɔmo bɛyɛ out of wɔn nneɛma a wɔyɛ abusua no yɛware a yɛsɛ yɛde obi te akyire ahemfo na ɛte akyire most importantly yɛ na maame ne papa anaasɛ ebi a nipa mmienu bi a wɔ abusua no mu a ogidi sɛ wotumi de wɔasɛm ayɛ de ato wɔn anim mmɛmɛware a mepaakyɛ wadamfo ɔnyɛ part of you bi wadamfo no ukunu wadamfo no wɔyere nti sɛ biribi kɔ so wɔ wɔne ukunu ntɛm a try sɛ wɔbɛka no wasɔre amfa a ɔwɔ maame ɔwɔ papa ɔkuma wɔ mepaakyɛw wadamfo ɛma ne ma waware firi sɛ biribiara kora asi kora ɔno ɔko a ɔde bɛdi wɔtɛm adamfoɔ ɛmutumi te bɛma na yɛ ne tumi yɛ adamfoɔ kyɛ ɛnde yɛ ne tumi kɔ na bɛma kɔnkɔ ka biribi ankɔkyerɛ obi woyɛ ɔbaa deɛ a ɛda a wobɛhyɛ wɔ kaa wɔ sɛ kim ɔmo yɛ wɔ namfofoɔ ɔmo nyɛ wɔ nkɔmmɔdifoɔ mepaakyɛw wo kunu ɛne wadamfo ɛno ara no wɔne wɔ problem a wo kunu maame wɔ hɔ ɔ maame no yɛ problem a wo kunu papa wɔ hɔ ɔpapa yɛ problem a mo asɔre hɔ asɔre a mokɔ mo sɔfoɔ wɔ hɔ mɛmfa nkɔma wadamfo anaa wode wobɛtumi kɔ a woasɔfo wasɛm mesrɛ na mmaa na aba no ɛnei ɛyɛ asɛnsɛ bɛ deɛ meka kyerɛ ahwɛfoɔ ne sɛ woyɛ ɔbaa na sɛ wo kunu ɛta kyiti wɔ so a wɛnyɛ dede bɔ because wadamfo a wokɔka kyerɛ ne sɛ wo kunu ɛɛfa w'akyi no ebi a wadamfo no ɔbɛma wɔ futubɔne deɛ ɔbɛka ne sɛ wo kunu fa w'akyi a ɛne gyae awareɛ ne wogyae a na ɔno abɛyɛ dɛ abɛhyɛ hɔ ɔno amɛhyɛ hɔ koraa na ɔbɛpɛ ne ho nipa bi anaasɛ n'adamfo foforɔ bi na ɔde n'abɛyɛ dɛ abɛhyɛ wo ti deɛ meka ne sɛ awareɛ no yɛsɛ awareɛ kwan aware nti awareɛ no yɛ ntoboaseɛ biribiara bɛtumi asisi wɔ awareɛ no bɛwɔ sɛ wonya abɔkyerɛ sɛnea mpanimfoɔ ka sɛ woware bɛrima a na nyɛ bɛrima no nko ara na ɔware no woware wɔ ne n'abusua nyinaa sɛ woware bɛrima na woware wɔ ne n'abusua nyinaa asɛm ba a wobɛtumi de akɔto n'abusuani bi anim na wɔne no akasa na mmom sɛ woware bɛrima na woyɛ w'adwene sɛ wodeɛ woware bɛrima no nti ɔno nko ara na wo ne no atina na womfa n'abusuani biara ho a asɛm ba a wonya obi a wɔbɛka bi ayɛ dɛ ama wo nti mesrɛ maa na mobɛware sɛ moware a monka mmarima no abusuafoɔ nyɛ dɛ ɛmbɛn mo sɛnea ɛbɛyɛ a biribi si a wobɛtumi akɔ ne maame hɔ anaa ne papa hɔ anaa ne nua hɔ nti deɛ meka kyerɛ ahwɛfoɔ no adehyeman ma mɛka sɛnsɛm no na ɛyɛ ɔbaa pagye na aka bebree no saa nso ɛna atesɛm so de bebree agugu akwam sɛ wofa a ɛbɛtumi de aboa wo papaapa na afei wode adi wo dwuma ɛwɔ baabi a wokɔ bi a ɔma kyerɛ nsɛm bebree sɛ wokɔ awareɛ no a fa ɔbaa no abusuafoɔ sɛ wodeɛ fa bɛrima no abusua sɛ wodeɛ ɛnkɔ awareɛ no ase nkɔyɛ bɔɔsu bɛrima no kɔ ne ɔnua ma wo saa nso na ɔbaa no nso kɔ ne ɔnua ma wo dɔɔ mo sɛnea ɔdɔ wo partner na afei biribiara ntumi nkɔ yie ɛmfa ɛma wo
aha Adumasa television so send a meeting kind na wa subscribe ama me na fe wa like share na adwenkyerɛ no so enipa akofo trim the sense no fa hyehyɛ so e comment section wono na bibia enye kama pa afi so na baby etwa go screen na sister wo pese wo ba na obeka ho na yedi dwuma na obetimi afrɛ na ba na fe bibia aye kama edi no eguso a e na na kia e the makra